Ayefo Samre Samohwa ne ekoso heya akoya nwasem yi pa. E ma refi se Burma Brichum ochire bedi akonto so milu. Ofiri adehye abusua ye aduana abusua no mu. Eno no ofiri na osuo munai na nka epetipeti mpo. Nanso mu amuni yi nananom aduana fonde. Enya asem ketwa se wo mankasa abusua no anwanwade okraman a ejetua na no okofa baaye ma wo mdi nye aduane diye. Obabusua no asekere no na nya no yefiri ye ka. Neneye umayi na eti adankraye mu se ekwan befa so bia no se omumen kusuo no ento na ense amamre no enmo hu se woru buso a wonu ye no ampa usuo na na emuna ni nyina eni ti se nwan ema eko se sanse satem wono na odene ho ochirikusi abiako a wono no eye esuminya manhene na ono aba odo na mefa nse eye esini na so aduana fo mo piesie na wo behwe na wo mo apro panyi kura bia wo mo hwe emani ngwase ma ntimu yehwe sede ne wo musi ya amamre ne amane ani Etide na manugusu America no mo se Okaman no na oda hɔ a eja etua na no atetesem ene abakwasem kire mu a saa ne nam so ma aduane won bai mu ensa snapo na ekura obeya pagya kosoro no de abafo pagya kosoro no de abafo kedi wonu tutu edigu jan wenyina amamre ne amane ana omoye se ne beya wo twedi ampon beti nanim de ache na nanem aduanafo abra wonu piesie aba ono so na oponso etu mu se omesi na nem na afi omeya amamre ne amane sefata se ne beya Burma Brichum obekwa akura enkofa ni ngwase bi ama no na meyi omugusu a won mo eye no anum fefefefefe okwasem ne se won ma kire amamre ene eho amane ewo ene Burma Brichum a okire bedi akonto so nyemu na yi ase e ma refi se na chese eno so eno no e ma refi se ene ye se de adwumade no esi ekono no akoya arehosem asotro bi no mani hahane eno nene ato eye Sekyere Kwaman fu sanse oba ahema a wosa eye yewuraye ne maame ono so edampam a wo nyina aka ho nana kwachewa menu a wotoso nyinu Omanhene wo Sekyere Kwaman ono so ka ho tina wo no hwe emma sebi ayikase ne bisi dati ye kase ni no a wo mu yeyi osuo emeto ense no yenyina yedi se Ghana ha nanan akonfo no abi etumi yo emma osuo ba wo tumi yo maneti ena nan maduanafo enu abi ena ono so eye se ne ebe ya Burma Brichum watch bedi akoto so mienu Sekyere Kwaman manhene ena afi ne maame nana kwachewa menu oto so mienu Omanhene
ewo Sekyere Kwaman worom behwe yesi aye dotiye ne kama na enyema etimi akonkan ede ama wo eno ene ede ni kucheri se hwini ni santemu ede ehwe na hamu empimpe enye asem ketrakra Jarefo enwa ena Abusua minu ye hwe no wo kasamfo ni nsu ewa he bomode na subscribe na share na like e ma remfi se eda ha eda so aye NYANSAPO kasamfo ni so a yisan na badwen bakwa so na ye de amamo ewo ehono mo enti yenko na yentoa so na yenko yeni hwa wonma ya ama mene mo kasa osu ada mu na no ene ade ni nyina sesei edi na ate wan a wotwedi ampon asre na wode ache nananom aduanafo yi se ne beye kwan bedemu na wonu aye doti yi kama Enti ebube ne brebe nse ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO Aduana ntakra na mane yekese na ntakra aduana de fanyina mkwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya